dwumadie so ene yenye nua ba ma bi wa hanu ma no so ye be ma na kwanya na waka bibi a kire Awurade me nua ba ma me di ni teacher Kofi na wo so e me de Abrante Kofi amankwa no ese ma wa kwanya pese o kan bibi kire Awurade de na hwe nyame aya ma wo free mresanten fast free January be si samre me so me da wase eni sa kwanya ya mo de ama me de kase ka de onyame aya from January to December. Me dear, me who is a men quan and yamini medini ye. This a me share and quan what the achemia. Chrome ha would the ancient and summer ACC. Men quan a metimi fear. If you can say me quan me da sorry. Me hon timichima. Semet nephew some in Quajuma, nay, me and I may pesameco. And yes, I be a mayare. If we general basis I bring, maintain Bonibia, I wish you for fear, Yame, Eddie Adumadron, almost so more day pa. Now, make I say, ye bet ye see much in no, and so I can crabai. Now, so it's saying Yamia, ye won't in Tino. A do apple no, then Yamia be a post watching in our Taijin. A Juma some make us a me pejuma within a short time. Na menya adwuma ese nyankopon ne wadi ni pa me momu de me ka se Germany ha de ye pobi nyame ne ye di a na ya Abrante Kofi amankwa ene no Abrante ye ka se ma okwan ya obekasa enye ne se wo kan eti no de me pese me ka cha adofo ne se de onye madam fo ne no on forget tomorrow must be too late if say de nyame ya me no ene wo chena de be pie no de onye me nyonko no wo chena ontumi nya me nyonko etino de me ka che enyamedian munyam no wonyame ayemi amen papa amen o de sese wakasa bebre se otonyu makohye Awurade anyum de aka meni me shada nya de sa enokra na Awurade pe so eti anyum be pa na metimi ato ebia meboa sa meboa hey o de asampa na de abaye o what the nyame yeah de metimi aka say de wodi mi abedru ni aya me fe dodo ni e wa ya mami ebro menti asie iso enti me pa mini Abrante na wa ya mi seye au Awurade true Awurade hu e hu ampa nyame nhyira se wo so wakai de nyankopon aya amaw ate osora eka na oka asem yo say samre obi a wonya na damfo forget it tomorrow must be too late ye too late dada fam nyanko a sabre ya nyame nhyira ye nua nyame nka yada so C.A.C Anim center ayawo ato na deep state say you know nyame ya adom ama yenya the head of the family me fa say only the head of the family because one asori shenensa enti papa e ma kwa baba dwumadie so eye kane Awurade ayama on say Awurade de wai bebre ama but still no e be say who can we e kire Awurade yo me da wase na me chia one watiefo nyina and okra ye from Reverend Stephen Kodweje me na me ye missions head e Germany e C.A.C nyina na at the moment no me na me preside wo Anim center I mean shira ye da say papa ye share free January no kwa de menka free emre bi ba ya na samre no sebe wadof what obi a odo ne pa obi on ne da mpa ba akop so no abaye watamfo enam say ese ye bibi be kata wiemu a friend corona nti na ye ntimi nkokọ ye ho every samre be say emre ye gina mu Yankopon nso ne yadi nie but pese o kan bibi so fa nya ufa mu ene de Awurade ye ma o ne sesemre a ye gina mu de se ne wuhu no yo enokre say bra obodin no abetwam wo yachi eko na enso so yanga ye ni Awurade ne de ye wo gidi efi se o kan Romans 8:28 na o se won edo Awurade no ade nyina di boa wo ne wie wo yie ena ye de ho to so enti ye de ne anim se sene na abrabo ne tie bia ngonimdie be ye ndia e wo mu se na ewiase hunu se ya de bone ba yen edo Awurade de ne ye hunu se e ba beboa yen na no kura so abeboa yen wo hwe bra yare ne ba ya nsoro de bebre
efiri adom kwa adom mu yempo aha nanka yenko online right yare ne sha ase pe ne ye sha ase a ye call online nti wo hu say yare no ameboa bi ba ye abeboa ye efiri sabre ne bedu sabre ye da so wo online ye ma be brain so happen ha e din kudibdie kese abre ye nti enokore se ne ya wo ka no ba se de medi ka ka ye no onwe do Awurade de ade nyina di boa won na ewie wo yie sa na metumi aka se ne o kan se ye mo a ye de won to Awurade so no ewie ye yie na Nyankopon go so ye den e hira ye very good why are there nyame hira papa asem o kan be mo ma ka me hia ade ba ko afro nchen ene se be ma ye nwom o nyame nyame kesi o nyame nyame kesi sa wo trenwa wanim ringwa sida hallelujah o nyame nyame kesi Papa Nyamishra. Amen. Amen. To say, and I'm saying, we are head of the family, and person who can be actually say, we more woman assemble, and that's woman said they make up person who dear food to be quite once in my yo, make us actually wonga sabri, ebia bibinti, omo abemwebu na omu free nyamemu. Bible try and say, Breno Quawi ya, Ibin Mudra no bedroom. Until we shall Sabri ni Moamu, and a way near ma A.C.C. no Emma Bimu do no edge. But me too on for say, on my tail rade, some 91 say, Wonga, a tragedian bonuna seno. Awurade di won sie na oka 9114 na was in so family hui mejo bre ti say mu no Awurade nkuto eno betimi aboaye na wagye enti ben Awurade na oben Awurade a amaye nkwa a wode amaye no amaye di amen itu on for say ma wontwe won hu mfra Awurade ho if you said obonefo no no ohwehwe say awieye bre no niema bi ebeto yesintudu amaye free nyame mu but ye hu ne say Bible say wo a ye tu sintudua no due ena nea obetu sintudua no so nue nti nya ni baba akope na edue nea wo a watena se ewiye bere am ya tu sintudua ne due na de wo tu sintudua ne nue nti ma obi ntu sintudua se ne ebesie bia ban Awurade na Awurade wo ho oye no kwafo obaboae aboae na e wo ye nibu no e wo ye Awurade Yesu Kristo de mechia wo nyina na me mo nyina so afi hia paso amen amen se ne papa kan no ye nyina ye nue benkumo ni fon we all we should do enti ne be ya ne say o twedi ampono ono nkuto ene say ye de ye ne to no so nyame nhira wo so yo ye sama makwaba eba adwumadi Yesu kan de Awurade ya mo ene yenya bema bi wa ye bra ye papa ye wofa bi wa ha bra ye mo akwaba ye nua me pacho ye ma wakwanya pese ye ma wo na o kan bi kire Awurade de Awurade ya ma wo hwe e free general beti samre mu a me say Awurade no wadi ni bebre but pese o bie wa no na o kan ma mansen wo de nyame ya ma but say pacho me kan de Awurade ya me ama me afi mu a ebro me ngadwene me nti ase so yeah because since beginning of January you see mu year 2022 na no ma bebre damakoma so na me pese me ye titru krambo no de ne damakoma so na me pese me ye eye me ho kanfo a na me pese me kohye na nunyam nyame ede me ko Ghana e ma me kohye me dofo no enunyam me koye no ho ade e ware eye no ho ade ni abusuan fo so tena ase kama ye tena ase wi enso no bibia ko successful e ma etimi na me san so de ba asomdue mu ba ye no so no sene enyame ye ne no ma no oguso ye ne no ma saa na de tosum mienu kra na ama still no me gina won ma mani age ne say nyame amma me
eye afie ye be kwa wieye me benya emfie baako 50 wow saa 50 years no sebi me nanfofo a me ni omu si so me call Ghana me hu die bi aye me hu te say ebi kura ewu ebi kura ye basa ebi kura no te say me hu the way me aka no but na me hwe de na me hwe sene I just abro me ntiase because ye nyame wa ya ma me wa ye bibra ma me wa ye bibra ma me tema ye ba abro chire sebe na ye nim say ye betimi atena no madu sam premprenso yi but ni nyina ye nyame o ma me ni o ba ye di bi ko fie ye di botu bi mu ye te say no ebi kura dwane ye because of nkratasem but ni nyina no nyame eni ye di ama up to now no we are still here asanso maye ahoden e maye nkwa sebi yedinam a yeguso a yebobra no tino minimse nyame de oguso ene ye no ma age se yente ase but de bia no semesro bia se ni nyina no e yakomapa akomapa o nam wiase a fa komapa nam odi akopa nam odi akomapa nante a minimse nyame de ope bia no obeyama no nyame shira se o so waka de nyame ya mo wow na say surprise na me come tea na say yampa se nyankopon asho so ama obedisa wa fidai manam say nyankopon se ne onu wa sha ase no no be so ebedi ne dededa akosi awieye ya okay say no waka mi bia kire rade wa ma nani age ne a waka no be so ma na nyom baako and the nyom de memfa ho obodi scott kora no kwa na rade na neje ho nti de ma nyom baako ma me o de hwe usidi nim bia dana sekura na yebeto dana se ni nyina akom wate enyim we na na me refi but still no me dawase unyankopon me dawase ayeye me dawase wa ye bia ma me dawase oda wadia wa ye me dawase oda wadia wa ye me dawase oda ye dawase ye nyankopon ye dawase oda dawasi wa ye bia maye dawasi oda wadia wa ye dawasi oda amen bra we are what we abofo no boy ensem because enim say ne asem a waka no ifiri wakoma mu wada nyakopon asem ne age nyame nhira wate nyame nhira onua kosore kan ye ho ye da so e wo C.A.C ayin ye nya ye maame bia ono so o say opeso kan di Awurade ayama mama ye makwa baba adwumadie kan di Awurade ayama de na wo ma Awurade same kan kemeke bebre efise same ti asimpo a eye nadom same kese obonofo anankasa nim se eye ni ameka ne ye nokore efise e ka binumu ankasa amre nka mentiase na ye betime nka we fidie so se me kasa na chese nyame aye bebre amen entino se nka meto nwuma nka mekasa boa me se bebre na waya ama me wow bebre na waya ama me efise ne a waya no me ne wo kese makomem mete wode ne nso me da fom efise ne a waya ama me no eboro adwene ne ntiase yes enka ye kan nipa na nka ye kan me nka ho nanso so enese ye kan nipa de ne afre binumu a me ka hye nyame anim yem se ye frɛ me nso ka na kyese bebre ana wai alright esi no e ma me se opanyon baako se bebre ne Awurade ayama no ntaja yanko yi mama yanko bebre na wai ama ma fimu minyamie aside ya wodia bebre na wai ama wa fimu minyadie aside ya wodia bebre na wai ama fimu bebre na waya mami minyami asidanka wodinda mama nyame nhira wate nyame nhira ai ye da so wo C.A.C ye maame wa yi ne enwum no o se de Awurade ama no bebre kwa wo so no enche bedu so no wo so yi nyankopon aye asidanka nyame kuma wudi beso ne mu amen dise nyame ye nyame a wo hyebo a won twensan onti se nipa na ade no ho to no so aseni a waka no se ya de ye ho to no so na de ina di bua ye mmanisi me ni amehunu nti
Make a choice also for who tennis. Amen. Amen. Ya me sure mama wate. I said ya mama kai and fire ho ento enyame so. Because onunkuto. Ya me sure wate. Ya say ya mama bi wo ha. Ono so person kan bi chire rade. Mama ya ma akwa aba. Me pacho me da se dodo. Nyame ni ene ebusia edi ni ye dodo. Especially C.A.C. Anim Center. Onyame aboye ho ban akrai afi mu nyina. Wa ma ye ho amasem. Ye ni ebusua so ye kan ne chese ade be chia ma ade asa. Na emom ni aye ka nyina ne se ade aseda nyina ma twedua mpon. Nyankopon a wahwe ye so from January to December. Ni aye ka se Awurade wa ye ye turu ntwa ewo yenum da biara da. Efi se ye kai afi ahyase na ni da so ni ho. Ebi koda won sore nanso ye ni ebusua ne asafo yi de Awurade de yankwa akyɛn na ne de na eya for a border there na wo se akye ani so kyerɛ onyame te asefo no enu nti ne aye ka akyɛ ni nyina so onwusu ankra on kɔde entaban na se na won fa ye sie se de na asema ka o Psalm 91 no oma ye ho ma asɛm won hye na bɔfo ma yen no on crying abrani nyina de free ni ye fi ba mu na ɔno asafo Awurade oma yen tena ne fie da nyina kosin kopim se ɔno nyame no obeto ne nsa afrɛ yen. Amen. Amen. Mama, send your waka bebre. Name my card back where so mam oye mame. To nyum back mame. Me pacho yo. To nyum back. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced just not because I am worthy to receive the kind of love that you gave, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Imela, hallelujah. Oh kakao, oh nkeruwa. Imela, thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Imela, thank you Lord. Yes. Ezemo. Who am I, Lord? Who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Who am I to worship you? It's your blood that makes the difference in me. And make a way to enter into your throne. Email. Thank you, Jesus. Email. Sorry. We're sunny. Amen. What mama home sunny. Yamishra, mama, Yamishra. Where dear? Child of whom you know me and Samai. Me pacho. Michia, I'm not feeble query. Michia Reverend S.K.A.J. on the Dorothy A.J. Messachia, Miankasame Hokani, Papabi, a Jewusu. Amen. Awurade won hira na oma afie da wonim no awurade fomu free adomu nkwa adomu mechia Mrs Gifty esibe bi owo biara awurade bambo nkata one na busua so na awurade ntere omahie mu mechia Hamburg fo nyina awurade hira obi bia wo Yesu Kristo din mu amen. Mr. So mama amen kan nyamenka obi biara ho nyame nhira won so wa wote wafidi achi a wo hwe yen da de nya ade ba ko ehia mo nkyɛnse mo subscribe na adoma no mo nkre se ne ba da de nya de video ne ba mo benya nyame nhira ba ya da so C.A.C ye guso ye hwem eti no kan ho nyame nhira ya da so C.A.C hanom yenya mother of the church na epese ma na kwanya na ono so kan bibi kire Awurade cause ya ma papa kasa ne ya mama man kasa de na se enwe peyo yo iti mama ya makwa obadwumadi so kan Awurade aya ma ho Awurade de waye bebre na de ama me ba nyame mu no nyame a show the self strong nti ama me tiwe menye gidie pa
ewe Awurade mu efi sɛ me ananka bi a mmerɛ bi atwa mu nka abɛhu me o different no sese no saa nneɛma nyinaa mɛbu no sɛ ade a ɛho nhia sɛ Paul se ɛberɛ a ohu Nyankopɔn no obu nneɛma nyinaa adehwɛdeɛ enti saa na me so mebɛ nyame mabu nneɛma nyinaa sɛ adehwɛdeɛ na meda so agyina nyame mu enti nyame deɛ wayɛ bebree ama me ame ayɛ bebree ama me na nyame mu nso deɛ mɛhunu sɛ sɛ wobɛ nyame mu na sɛ woantumi anyina gyidie mu a ɛno na ma wotumi ɛdɛ ɛsa wɔkyi enti sɛ woyɛ obi a wobɛ nyame mu na sɛ wonya gyidie wɔ nyame mu a nneɛma nyinaa atumi ɛdɛ ɛsi wo yie so onyame asɛm kyerɛ sɛ nipa onyame asɛm ma yɛte aseɛ sɛ gyidie mu na ma onyame ɛdɛ ɛtumi ɛboa yɛn ɔsɛ ɔtene ne bɛnya nkwa ɛwɔ ne gyidie mu enti sɛ mene yɛbɛdi nkonim a gyidie mu na ɛdɛ yɛbɛdi nkonim enti brinya sɛ yo papa mu bɔne mu gyidie mu na mede da biara megyina enti me no deɛ mɛka sɛ metu obi biara fo sɛ obi a ɔbɛnyame biara hwɛ sɛ wobɛgyina wo gyidie mu na afei wapo nneɛma nyinaa na wabu nneɛma nyinaa adehwɛdeɛ fi sɛ Paul ka asɛm bɔ se sɛ nkwan mu nneɛma na yɛhwehwɛ deɛ a na nka yɛne nnipa nyinaa mu mmɔborɔfo nti wobɛnyame mu a hu sɛ nyɛ nkwan mu nneɛma na ɛdɛ wɔhwehwɛ na mmom wogyina nyame gyidie mu amu ahu sɛ daakye bi ankɔ ama nyame ba a wo nso so ɛdɛ wobɛnya gyinabea bi ayɛ dɛ agyina enti me deɛ gyidie deɛ ɛno ne me botaeɛ a megyina so a mede ti nyame wow powerful message gidie ene hia yo mama bebre na waka na me pese me ma wo secret na me ka se me ye na chese pese o ma ye nwom baako anyom oh Messi ni menino na shada anye oh menino de anya no say what to say wo na abofo no mu hurihuri osinia ewunu benyanko mesinia nyankwa no so be free mesinia free no be swaba oh sorry is to minti you see oh sorry to me no erepem says to bontre mesinia unu mesi benyankwa nyankwa no mesi be free ya free no beswaba oh sorry so trinunti enti menim sɛ deɛ ɛwuo bia no afei si egyina yɛgyidie mu a ne ɛwuo bia ebenya nkwa anea enya nkwa nso be fifiri na ne afifiri nso ayɛ dɛ aso aba wose mabo di mama me nka wose begin nka wo ya ma nwom na ayo yi yes enukre no aso na ewomenu anka me be tu no nso ka enti nyame okasa ba enti ya meka no na de meka kaka nso monkoso onyame asem se monkra yenkra yengidie mu na nyuma pa ye no yenkoso nyina gidie mu na ye nyuma anye de yakatua anye de enmoye nyuma nye kwa enti muso monkoso enyina mu gidie mu na bibia entumi nkosoma mu na afie be wura mu Awurade nhye no ho ani onya ma adwuma no mu ntumi entre na motumi interview akasefo ema onyame ani onyama atumi adede ndamase that was ne ekomsha wa share no nyame nhira say the mama e kan no monkoso na monhwe ye na mon subscribe na mon adoma na huya yin na fe so second video na wo so ma foforo nka ensa nka wate nyame nhira